Pio mama kunya class. Mo akunya mi nudi akunya ma. Mi nudi akunya ma. Na no asemi de se atwam. Mi da se mu ntwam ma mi o. Wo ye be mama asemi ntwam ma wo. Na mama kunya. Wo ba mi fi abechere mi de me minye. Wo ba mi fi aba abechere mi de minye. Wo nim se akuraba. Wo ba mi fi aba abechere mi de me minye. Sa fa manya hwe wo de me ba wo fa se akosi ase wa ho wo hemfre na mame. Wo ba me mi wo fa se akosi ase wa ho. Wo na ade makon akon. Wo se ugina hoyi. Ma ye dey. Akrante ofase. Ugina hoyi. Wo ba akosi ase wa ho. So onya odai. Debi o. Ma ba ofi asabi mpredua ma ba otunkuma se no nche se fa udrogun mame. Ma ba ofi be hwa akosi ase no nche se fa ho na keka bibi kire me. Kasa mami ti ase akrante ofase. Wo so akrante op. Akrante o wi aburu. Wa bowu dam. Akosi ase o yonko be na enu no. Me ne enkomo kituwe bi na me akosi ase. Fa nkomo. Ehu be hia ma wo. Wa bowu dam ndie be hia ma wan. Enkomo ne hu be hia ma wo. Panyi oni akoda aketua e won komodie. Panyi ti se woni akoda aketua won komodie. Yes akora na adwumu abie. Na adwumu abie. E na wo na wonim nyansa. E na me won se me ofas no se na adwumu abie. Se wonim nyansa nti me ofas na adwumu abie. Me na mabie na adwumu hu ne sa wo horo. Wo wotuoi. To oni mpanimfo odidi. Wo wotuoi. Hey. Won free and comedy mekania se misidi achi wa ba wonum dia bobo wo sini so gagamla makom no won hwe ansuo kura be poto no anom wo hwe ade abepiri ho enya hwe maba ofie nti keka de pe e kire me wate ka fi ofie keka do pe kire me ye hu ti sa botokura o tentatia ye be hia wo kwakwa bia me bi sa botokura o tentatia won fu wakọ ku ase adoe wate won sa adoe wo faase ya hwe no ase wo ya bo na ba Papa. Yes. Asa afọ ewai. Ofa mami o wasinti oniska. Se de ntiro wa nyina anye. Ofa ma gina ho. Akọhye dem ode meba. Opiebe o so oniska bia. Bo se firi ko mi mo bo se bi mu. Nipa. Ye beje ano boko. Bibia sa na woka. Se jo ba no obesu no obe humobro na ade ama no. Akoya kire me. Na fam ko aduane esi nanim a wodi nya aduane kito o ka so ni sika no no fu sa pese wo to won didi wa fa mi sika edi me kwa akoto no gina me kwa o ya memru afi mi sika ntimru afi akobi onnem krom ho na esi ni nanum no wa yese brodua no o yonko no akwa de ayi na esi ni nanum ayi se opanyi onam krom ho na wa yese oha no afianga mo ha odi eno no me fana afianga de me de chaka wa ba so be hwe so no wo nkomo me na me wo fo de nkomo na wei wo no wo edi nkomo na no wo ayonku fe bia no pa ko se wo pa nim go se beni wo fa yonku pa se papa panyi so nkire unyansa mpa wei ofa semba nya botre me nyama me yonku no nyama danfo bi no ntimi kwa ma o se nkomo be no ne me ene ma me kan kire o se me hu se woni ni gina ba bi kura ne hu mframa kura fa ho a me no de krobo so obi kura be ka kire me se wo fa se ko se wo ne afianga gina ho di nkomo me no de we na nimu nya ni kan na nim se sempo atima atechem wo ni we wo de ma me hu biem afọ no ankasa no pa ho hyehye o wo pa ho hyanya ne yonko no wo mfa panyifo adamfo panyi open kwara ayonko panyi open kwara ayonko nya panyi papa we are no fun sa be nwotwe kwa we bi gina no se wo yonko no ene ma ne nyo yonko
Me jama home bi ma me di mi. Ofa pejane ne bi awo. Kom de dem no anya bia ma ni mi no de. Ofa mitime mu kakra. Which one? You want it? One two men can in a bunch of yama. I could never tell you. I didn't say one more I was I added. Mmusuo. Aden. Bibi akosi wo habe mo ana. Bibi ansi na fom wana me wo no. Bibi hye me so. Mira. Once me from Mira prekope. Yes, oh dear sa na ofra me ha. Me na watna emre kakra ni. Ede me ni ato foma. Ase onka ware asem bia nkyere me. Nya wadwen so se okuhu ma wofo. Ese me honom na se omoto nkrakra na me ho tete ni. Ese me tie ye me nyini. Si da be na kwakoye me ho ade. Ese me no wo kra me ho na me yem hyehyeme. Ebra me no wa bre nyina wo gya me sima na me ye ne den. Amira. Adichuma. Eto de bi na okasasa na o makoma kra ye me ya. Adichuma de wo kanyina no. Meti wase. Uba ya meti ha ma yedin ya. Ubisa me se meti ha ma yedin. Asem kro ya na me dwendwene ho. Asem kro na wo dwen ho. Asem kro na me dwendwene ho adu. Na se na nanom pese ye ware. Ti se me dwen ho a wo so wo dwen ho emre kro na ne de. Kro na me dwene ho. Me dwene kwan ya me faso a obe me dia prekope. Se bi se di usiti ena me ne wa ye na ya wo ma. Nka ye koba na twika ofi ha nka ye me ne wo kasa me pofa ene me atenase aka sem kruya ne me di ho nkomo saa na me papa so ache me atenase se ska nwi edi na wo hia anti ya goda so ti wa wo nware ni bibi ka wa kuma to ye e hye wo bo se enimani mu ya me de niam ba ko mienu bi etoto akwan na makwakoye wo ho ade sabi me pese me no mienu ebe ware awo na sabi yama e ho be kire mo asase we so ti me ya se metre machine kakra ne niam ba ko mienu bia me ni da so bi me nya ne nyina wia na fedi akwan atene ni mani me ya na makoye wo ho ade Ura na sa asema wo ken se ebe ajapade a wo niam bebre bibie ni hono ma ehia ye a se bi se wo bakra na akra na ho ba kire no ekom ye nda kom da nti no de be biem na wo se ehia ansa na wa ba ye me ho ade de wo ya wo se o ma ya ni so misro wakasa misro de wo kanu e no kure sabi epokra wo nso tokum mi ni uhwamoda enya de a medada wo se de wo kasa me de wo ba besim nti me nyesa sabi ni mwa o de boa me ni ma wo fama o ma me eni mi nim de wo ye e wo fia de ma me sabi ko banka me nware okra nka wontu enfi wa wo fie metena me so na mo do awdo me so me do America credit chedi ache na so ese oba no che wadwaye a no sesi no ye ka kuma to ye no aka mate konti asesi ntina me pe wa asem no ye na empe bi fancy we na ye ni di na be di den ndi o mbo ye mam bia me di nanam hu so what me bo oba pa ba wiase wo ma mo mema nko a ke be bro ale ka be se na no bo mema nko a dabi o boy sa ke be bre obi tu no bi o se esia ne monyam ne mre oba wa ne monyam ne wukunu be ma ne monyam ne yede na wale ne monyam ne awo enti wada mani bei ya so mbo wase mo hu Adasa. ba Adasa. ba redu Hey.
Ba bredu. Na hina na ma okay. Dent na mo be fie na de bia mo titi nkonkwan ngas. Hey. Ba no. Ba bredu. Adas. Na hina na ma wapi so say. Temu na mo fifi. Am so sa de am tumpasa. Mo tumpasa. Eda ene jodi egu ani wo na anam. Enye be pia so. Onye ne say enye ye. Si ba nusu a ebia. Odon so kɔ ne odowo. Aha. Sa na tie. Ampa. Wodum nyasa pa. Ampa. Hey. Why fed Why fed? Why fed? What's it going to you? Ampa. Yesu odowo so no ko hinem. Sa ebia bem so na eden etwie. Ada sa mentimo aso. Adentia. Ne de ya mum be fi. Ne de bia mo tete nkonkwan ngas. Ba. Wo pusa asem ode bia e me dadwena me dwene ho a mente ase me de toa no da toa no da toa busa ne on the toy wo na ba chi bia yenko tena ni do se we de ense hwe ya me penhwehwe wani ense hwe ane ahohwehwe akozo mu ba hey ba da jimi no wo yale wo da bi sabi wo da bi kase yesu nyansa hata msikọ hwesa wo a na fa wa de semu ene bo bo sa e so yenko be ma no wanya no won abi me de me nsa na kan no e bu de nsa na kan no obi dofo ene dofo ti wo no a bo ti no nsa ko bo no sa ba eti sanka ya wo ena wo no dofo ti wo no me bu no se ya aka ka ba ti ase e ka se ye wo ye na wa anya de e be wi ase no se mini fie a ana se bia matu kwan a wo do nsa ko kan ha wo kan e be wi ase wo duru obi yenko na do nsa ko bi yenko ade ti na we sa ba me penkura sam minua no me hwenko no me no tifi baako na emom menko azu mo ni mrelien ada sa kai na hu se me no tifi baako mu na me de me sa kana ba boni bi sa wo se na eden ba me de me chigimi o e ba bi si biom ba ada sa wo mpana no wa okromia mpia de me ni bi wo kroma na entia eyese ne eba oba Aden ne eba ni sa wo bodamo me de me chigimi se mo wa hwe ya wa unhum ye ada sa you did how ada so boni bi ada me mo ne bi obo de di kan wa ga say na eden digu ho na mom ja itimi no efi na ku am hu sa de biom ada sa yon oba nti o kasa asen we etia na odi entia oba ye nti oba eye nti o ka tem se medimi na me kan na eden what ba me ne me do foto na wo body say hey mate me mate ye be pa ada sa oba nti uzi medimi oba anye nti oba wo so mbo wo ye mfem pade odo man kuma na no ball no wo boy ba e kan ye ho so you suku ye ada sa kan hu se ensana dan me to ma ho de wa yinti betim sika che u be fi afem sika bele me manoma manom na me si u be fi afem sika bele me si manoma manom me sika be de ma oba nti usi medimi abe so a ye unya ho he no dan funu san bitu ka metiase wo wa ya de na ya ka cho no se twa fa so kona san no tie won so de ya we de wa hwo won so no apa oyon na obatina fi abrante obatina fi ai de na adwo nya papa ya se kwa na adwo enyo ti wo benya mpana de ene wo no ho yele maku ye so mienko ma bre kra ada samia minu tipia sa medeme saka mun kan tuma kra o sanka wo tentem wo nipadomu ana gwakodwa ase kwajo na wa ada wo oboda mpan ana tabi abia wani abre kasa asembe o te dem nya ada sa tipia habu se kuamia nam ja manu onu so kura na mache hwe makotunu konkodwa ase onne nkan tima bitua na medem nsa kakra bi kan nkan tima no bo hwa atem didi odidi mo ho hwe we timatam pato kra o beten so ni mo bebia na wo kwajo asema wo ke wati bi
obi kanchima ye ni di sa agofo I say agwo keke debi ti ye nya ade sa se nipa no kranko ni ho de a na ni na awokọ bobọ ne kanchima da bi inside the men to say ba find the fabi wo kanchima ni why wo kanchima ni ere mi uni fi ai yes say men kanchima as men ni nesusu ma asem yo wo wo say so employ makato se fia memrante fa won se omo ne wo nyu be nyu obi ni ne di nkomo a we mo we ho pepre wo re no bibi enfi no mai na ko se no wo be di nkomo ofa ofra bonten bo kasa we ma ne fa de da mo nkoi ofra bonten bo kasa wo mo da mo nkoi na de enti se zera mi ye adwuma wo chepepe pe we ne sise buro abo akese no wo ni we Vanya butre. No fa se ni nkomo biem. What dem ka cho no? Eni nkomo biem. Kuku obi a oni su ni mu aso. Kutu onye ohu aso ni. What dem ka cho no? Wo nim se brodua. Wo de kire biem. Wo ba ba mu so ni di nkomo. Wo ba onu ka na flame gina o ni me kese. Ofeti na wo de kasa efra bonten ba. Mi musa na atama de fi mitinu asema na meka. Kotia. Ofaja no ti asema onu su gina o kase. E to mo se wo sa. Wait. Papai. Ofaja sana me nyesa awate. Fira, me na mi tu fia no. Enti. Mi se denye ni paketo asa wudi ka chem sem papa na sa we na wo keka no. Enti. Wo kwajo so ya na hu ti o. Da bi na wo fa de okeke ai se fia aso no mu asem bi na. Unya ni paketo awe. Wo to mi no wo de asem. Wo to betim na nya asem. asem. Fa si kwa sa yam kan tuma kwa nse. Hey! Wo se de ai. Na de o ye de. No, me bo was mama uti achia. We are the open o. Won fun say you ate. Akoso ya, obi e me pe aduani edi. Woni we mo, eje odidi nkom. So o boto me dan mu ara. Me ma Oye. Oye fun. Ma beto de me no na to de. Mi bia yen be ka cho so abotu mu anu so. Obi bubu no. Bubu na wuram. Me de kona so udwe bo papa. Yale fo ko tifi akwa wo soso no so wa ha. Yale fo yo ti wo soso no so. Na so ye yare fo se ba apo no. Ke no fu bi ode ko. Kwajo pa so da wo hudi o. Mire so na aduane ma me wona mire miye kwan nidi. Ne nsam fu bi na ato na wudi. Wu ni we o chara kwara wo be hu nkomo na ye nkomo foforo. No fa no ya nnu dan. Wo nu aduane wa bodam so ni abeto. Hwetele ma me ntem wona mire miye kwan nidi o. Wo fa de bia kom de wo. Na mi jira komo ne menanka ma sora no pa apese mi nye dai. Nipa e sora nya didi ni ada. Mi meso de. Beko. Oh, wapo. Ene de wango bebia. Ene da de bia hono. Homeda. Ene uta ko konfum kwa na uku hudi wu. Da boni. Ene da boni kwa. We beko na mesi. Asem bi chire magene kakra. Ene ni nkomo. Asem bi saw. Ene ni nkomo wai. Mpacho. Obe bia ni wabrabom. We de dise ubusa mi. Ene ko nyam yeni me ni bia tanda. La isia de oba bia ni wabrabom. Isia de oba bia ni wabrabom mia na me kwa maba. Abehwe ho anapa na me ko mbebe. Biti ameka sana se me se me sia betna haje ha bosu. Bia no baby wo wabrabom. Na fi putupuru na obe pie so na koye ano baba ye. Ntina me bisa se bia no bi she bia. Na jawa ma mehu. Na mehu se de oba ha me sia kama se. Afa. Eni kure pa. So baby eni wabrabom. Oh, mi ni oba bia no ni kwa na me ka kire no. No ba wa ha. Time de oni mi nchen okọ. Mi ntimi ho ase bi ntino. Okobo ne bla. Nti mojai. Mi susu mi tie bo me bla.
Dabi. Obaby aba obusu busan so ntu frɛ. So person who dey woman want tenants in the entry on train me. Obaby no bet my how again. Why? Mate wa kan say mate. Odada. Ya de ntem bisa e na no ana maka no why. Odada. Enti no na me say. Say no baby no abrabo no. E me say ade bia e say oba eye. Ade po me ye dada. Oye. Me sorry no what sisi hakama. Wasede bia o say oye bia o ma obi nka nkyere wo. Na wo ye. Enti de wo ye ni mum de no ano no. Why? Ejuma bia ni ha me kasa bia ye. Why? Ai, ensuru kra. Me wo homa mo. Bia se obi nim de obehwe obi. Se de wusi ye nipa kra de. Hwe ni. Se de bubu faso se ya na mani kra wu. Ono so ye bia no. Oh. Me di ni ye bia chi dia. Ahia minti mane meme. Labi nyano no kwa na me hwehwo. Ananu mushira wate. Mushira honso. Panya fianga. We are penny bi our so the pound. So nita. Aden. Oba no ofa ho be yebo. Ami ba be hwehwe na me ni wadi nkomobe. Opanyi. Wo mete kakra o. No ofa mu, unim so oni Suban. Oba ni wadi matem na wadi watem. Ndi asem de ntina oba no ofa. Wadanfo nshira. Bi nshira pebia. Mi yama o. O ka say message. Afi kura do se menta adan. Na menya afutam. Ahodo bia mienu. Na me se me ne nan. Ma sha se atadan ya ma me do akwa akohwe. Awu ni age. Afutami. Ma sha se se ya me no ka say. Mi ensa akakakra na me ye wi. Mi ka che wo yon ku nshira se. Brafia na otwetwe ne ho. Sabi mprediasa. Onini. Se ma mene amono e won kran mu na se me hu dwame a. Mi dwane na makwa akoto sabi mprediasa su kese afram. E da ma me de ba wo hoyi. Mi sna o ka bi ma me wate. E no yon ku ne nkasa na do ye do. Me hu meti. Ihu de menye. Mi sna o de me mu nkotodwe kra me bu nkotodwe ka bi ma me wate. Mi sna o. Me de nana no mi sna o. Wate. Die. Opanya fianga. Sorry. Me sorry. Enti odo pa na enti panyi a wo sabe wo si egu anum nyina nyin sei amoya akwala no sorry na obi twem a akasa me na wo bu nkotodwe a kire me nge so odo pa odo enya pa senko odo kwa asamado a me ka una se enka asamado be ba fia be we odo senko odi ni pa echi kwa adaka mena mu asamado nko be ba fia be we odo nti odo enya pa eno wo bra ka bi na me wai kure opanyi asem we na me awo ka kire me kenya ma asem nanso akoya me yonko nso de me ne be kasa me da ase na nanu mu nshira wai me ne be kasa keke no kra waka no kra no makoma atom yem what opanyi wo ye nsemo me ne be kasa binchi wo dendra wo de die ase nyama bi ka ho wanko bia wo se yanko ko bia na mo se don bae pa entu de ase nyama ka me ne be kasa oye me nyonko onye me ba mintimi nhye no na emom me hye obosem ne be kasa de be si akire de opanyi ebe ya mom ntem asem na me bisa o we ya wani abre aye ombre fi o me de oh sebi prediasa mpani se na ntwa ado wa no atoso no se wuyi ni tiri honum sebi kapre krampa ebe ya se odu wani keke bi hu se na ntwie no wati apo menti ase fabra medium se oba kra no betra me mpa na no keke kra no hu se na me dem etie keke kra me makoma beto me yem menti nkotodwe a wo bu na opa ne nada debi no be de wo dem me se tiri obetra me mpa na no keke kra no hu me dem a wasiesie wo dem ehwema na twetwe nnwom abofra ni mu hu adwale kra ne nya na furu so de sapo be fa na furu so de misrawo sibi
Opanyi afi na mate o ya onase. Wo say ya. Me de ahonkeka e be kasa ache. Ene. Me ne be kasa. Misro kakra bi hye me mpa na se wo. Me so nya na se. Mekwa akoyi na me de ama na de to bia bia podwe. Mo otumi na kasa yi ama me wa. En nsem. Why? Me am ne be kasa. Misro. Na emom efi na akoi. Emma me fie ho me hwehwe me. Sa wo pa me ne makasa twen kosi se wo be hu mu abonte me pa cho. Misro. Me nsuma so odo ayi ntew pa cho pa mfero. Se obeka ama me. O wo asem wa papa. Nshira.